enyuma ko bia o madawroma wo maso yasene se yemfa hot bite ene ne kase no nyina emra wo no eye medimafo eba center na dawroma nti ene ye wo ba bi tie wo a enwudua ya de stroke agya wo so usisi ya de nti da bia na wo preso ade to fam agye se o twa ma akwada betwam ansa na wafa ma wo a komedimafo eba center ho na onyi sa wo ha nyina emfiri wo so sa bre de mo amoton doko no ye mre bio na nso mfaso na munya sansa odi wani chiremu ewo just bread and pastries no akwa akoto just what cake ni bi no akwa akoton a ye de ma free Ghana cedis pe na akwa akoton sani ya opesa oton ni bia be ko ye de ma na onso anya sika pa sika bete e de agu botum wo madawro ma e kan ye ho e na ye som wo ene anwumre abusia hyane nso mame se ye tenasi aya Ghana nkomo no a na yede esom sa no ya tenase wo SOMPA 106.5 from Accra sabre ya isa santimantam mu na wutie ye ne a aya SOMPA 93.1 wamuso eje nsem no nyina kama afi adamfopa radio e wo France ahenkro Paris mo afi SOMPA 101.1 e wo takwa 103.3 wo takwa de 106.1 e wo tachiman SOMPA 98.9 e wo sunyane SOMPA 90.7 won kranza SOMPA 101.3 ewo doma ena doma ho na doma FM 100.7 enso efa kasiye Kaneshi Ban Radio efa ewo nkran ha ya Kaneshi ena afi Kingdom 106.1 ewo mankasim wono nso efa atete agum amobia enso enye bi etie ebusia join yen wo Facebook ne so eye SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 eno eye Facebook no o join ya TikTok ni nyina so ye butubutu ho mo ama join ya wo talk ni so nyina no ya mo double tap na mo nhye fa comment to ho na afi ye beje bre akenkan ne kama e de amaw afi YouTube no eye SOMPA FM live and afi o call www.sompa106.5 nso a ensemi dodo na gu wa obetimi akwa kenkan bie na bibia etumi ayeboko abusia medi di odomankoma chiame OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH afejebre frewobi na Ghana nkomo yemfansomo na ye wonkonya so se na se ye bonkomo a enano beyese na watwe mienu mu ntam wanie ena nkran ha me hya se afri nkran weja McCarthy Hill ufri sa mala market wadu ani kire weja side ho no a o court se kaso a ubenkum so wo saa no pragia bebre wo mo efa ball ano na esa so tintin na no na make choice na tintin be se free St John's Junction ne so ekwa edikokosi be se kwa benya run about ne so na me busa me ho se die na asi ene wo mse o wo mse landfill site na wo sampatam ho no ensu etuto ye hwaye ma ka no kra ntime nkontime ma ena fidie kra wo mbe ya adwuma ho no afidie no nya papa asai eno nti wo mu ntime mfa bola ne nkonkohwie ngu ama nam so ma wo mu aka kwan no me ne wo kasa adwuma yefo ne a wo mu etete wa de tonfo nyina esu se wo mbie store kra ye ntade abusia ni enim sankran ha nkoa sabre ya mene wo kasa yi ukopie mu wa santemantam mu a oti landfill site abusia join your Facebook ne so SOMPA Accra 106.5 SOMPA Accra 106.5 na behwe ade ma mesisi a oti landfill site na wa santemantam mu no ehon so omo experience the same incident the same issue na enam so ma manfo ewo bantema abrepo esuofia ado ato kokoso ene ne mpotam ho nyina esu se enyarewa mene wom se wuntimi kura nya duane ni ewo wo afie ni awokoto na abontene so kura san akoya asem adan a oti landfill site ho no yese ho ayema afidie nso omodi miemia enkran story na maka kire osesi a no ebi na asi wasantemantam ana omode to ba wa beidu anim se ba wa mfamfa SOMPA na sabre ya SOMPA de aha na chief of staff ne mampani mu ne mpanifo na wo mo wonkran ha ne Ghana ha nyina ne tie no bia wono mote a won ba yo madoye san se one pragiafo no ne sa abobo ya afo no ne wo mo kasa wo mo di kan ka e kire wo se yese wa ya manti no park kwan ne ho no se ebi a park ho bro na awotwe ebi de ye nanum ebi de ye nansa
ebi kwa na awotwe mienu nie na awoma paake ho etutu om key eja hokọ because ball and the code if you have fancy fan decoration na eba ye na yedi nkomo na mi busa se sabio ukoto se nipa mienu ko a busasa na no eba ne sen ye ne kan tie nia omanfo no de to ba wa beidu anim emra na afei nia na no eba ye no baba be kire wase. Oh, at the how because time no more year jumana na unse den hu fin sa time kra na ka kese efa bola no na still na hu fin because no 19 rewura mantem ba boya afo ne ba ndi etimi rura mantem ti say baby abedru bia na bola ya pakisi nti no de oh ene ba ko bi to fa asam ni di nkoma mi di nkoma no amza sa adenti na dada dai ana esi akra no eba mpo a omo ka kire o say bola no ejisa wona first ndi no mo na be pejo by say ejisa wona okofa bola ne de bele hom the how be pa because bola de ni say ni partner fi kra because be bia obefa bia bantumo kageti we he mantamu bia no bia yi ni board the bola no aba be si kwa we nyina de ade be ba mo say be bia ekotura igu hwa ma afidie a mo se boboso yi se ayenso ase ndi Ghana kakraka ti ade ndi afidie ba na e Ghana mo mafi dollar ya too much I was mo hwe na mo yes hard ni fi ho no na bola de ntimi ni bola ntena fie sa ko ba busumi ni me kura me se na awotwe mienu ko bosome hwa ma bi negu we your manfo ni bi adwenkyere a omre to ba wa bedu anim ene wo mo hawa wo mo ka kire ba wa bedu se won fa sompa so emfa mampanimfo no na meba bebo KYEAME mayo Kinzuba mayo Richard ofori agyeman meba bebo ne yeguso hwase yensa be ka no na yene na bonkomo na hwade o ebra yesi afie twa mu no mu no ena ebeda adwase Zoom Lion Ghana Limited mame mo wo mudin wo modwuma wo mo ye wo man Ghana mu ni akatua ye de ma wo ni swa na ansana sankomo we beba last year no na me ankasa nso madi nkomo ama ya ka kire me say aban ni Zoom Lion contract tio aban ni Zoom Lion contract a wo sign ye no district assembly bia na wo ye district no aban ko a container bola container ya na de mo ye ma 10 pe the whole district ya ma 10 na ye municipal de a ana kase mu de na ya ma 15 na no na meka sa 15 fansa Ga East ha ni ya ma the whole Ga East 15 a dome kwa benya nkoa dome ne kwa benya nkoa da na wo fa dome kra nkoa 15 no enso dome ena kwa benya fo anya bi ena nkampese aso constituency mu nyina na nkampese aba besi municipality mu nyina enso no ne contractor aba ni Zoom Lion sign ne ye ena bio Zoom Lion adwuma ye fo na nkasa nso no mo ye adwuma no a na fe akoye se wo aye be fa bola agisi ya jius cancer because sika na ye de ma Zoom Lion adwuma ye fo no na ye te se atatiaba eshu elezia no enso hwe minimum wage kura na enuru eno nti ebra ayi me wa fa ase basentale Malik basentale eba ye no eno wo be se wa hunu se Zoom Lion for ye ntwiti o mu ye nti no waka bia emfa enti Zoom Lion contract wo betwam ampa wo twam otwa Zoom Lion contract mu wie ye no ena Zoom Lion fo sesa o mu mfidi a wo mode wo landfill site ho abusua tie ne ye o wo mode wo landfill site wo de ye adwuma wo mode sesa bola yi wo sesa bola na de kwa ni a wo mode mfidi a wo mode ye ho adwuma ni nyina no wo sesa wo ma de nyina na Zoom Lion set up Burkina Kenya any other African countries ena aban ni nso ni nensanso na chi adwade and odi kokoti etwa contract mu instead of reviewing the contract now afei we review the conditions of service of the workers no abaye nya saa adwene no amfa nye and odi mirika no kotwa contract mu otwa contract no mu wie abotra wa anya otwa contract no mu wie ye no wa ma alternative nso enti ni ana okita sa contract na yiyi ni mfidie nyina de free site ahodo ni nyina nti aban watwamu a wara kofa ba tro ho
ɛna aban ntimi ntwerɛ wɔn nso a ɔntimi spɛɛle ɛna twetwere ne bo ɛna afei wɔn kɔse sanwura no a na wɔn de kɔ a yɛsɛ hɔ ayɛ ma afidie ne ntimi nyɛ adwuma afei na nsa kura nsuo totɔ kakra kura de akɔhyɛ sɛ kwan ɛkɔ hɔ no na ɛnyɛ ɛno ne yɛde akɔhyɛ ba the secret na maka kyerɛ wo no ɛno nti abenam so maamanfoɔ obusa sɛ aso ɛbaa ne sɛn ɛna ɛkɔbaa ne sɛn na ɛyɛ ɛdɛn sɛ for some time now wei nkranfoɔ su wegya makatifoɔ wɔn mu su ɛno nti sɛ ohun yɛ a ɛtɔmire bi sɛ aboboyɛafoɔ yɛ yi no SOMPA FM ɔmo kɔse sangura ne wia behu no makɔgya agu nkrɔfoɔ mfikyiri ɔmo kɔse sangura ne wia obɛhwɛ no makɔgya agu nkrɔfoɔ plot so ɔmo kɔse sangura ne wia behu no ɔmo gyae de agu baabi ɛnsɛ sɛ ɔmo gyae guo why because sɛ ɔde kɔ landfill site hɔ sisi yɛ ya ɔba akɔ paake ne sɛ ne wa paake ne yɛ ne nyinaa etwa de bɛhwe aban ɛna no na wagya makatifoɔ deɛ wɔn frɛ ma mpani John Dramani Mahama ɛnɛ wɔn a wɔ asantemantam mu ka kyerɛ Kinzoba sɛ wɔmmra na wɔmmra mɛyi saa nsɛm wɔ ya no ɛno nti yɛkɔ ahoma no so na yɛne ba wabɛdu abɔ nkɔmmɔ asɛm yi wɔno na wɔkɔfa baayɛ sanso ano deɛ honorable minister for development adeɛ bi a nyɛ biara no wɔkɔhwɛ na wakɔka bi na watwe aba na yɛayɛ na ayɛ yie ɛno nti ne title a yɛsɛ kita no honorable minister for development of Ghana wɔkɔɔyɛ nea Ghanafoɔ anaasɛ asantemantam wɔn a wɔwɔ asuafua ɛne bantama abrepɔ adoato koko so ɛne wɔn a wɔmpɔtɛ mu nyinaa no wɔn ka kyerɛ no yɛabɔ saa ɛne no sesi a ama watie nanso ɔno na ɔde n'ani kuro twa wisi akɔduru hɔ yɛmusa ne saa so wɔkɔɔyɛ no na ɛhɔ te sɛn baba maadwoɛ Menyuso obrempong. ɔhonam bɔkɔdeɛ Oba de adom me hoye. yɛde awurade ase bawa nɛ mewura ho na ɛhyɛ me bo nso mama background ni bebree akyerɛkyerɛ sɛ nti aba bɛdu baabi a sɛsɛ landfill site agye sɛ pragea ɛne aboboyɛ yi ɛpaake gyina hɔ bɛyɛ sɛ ɛkɔ bosome ansa na yɛtumi aka ho asɛm ama yɛabɛyi de afiri hɔ no yɛakyerɛkyerɛ ne nyinaa mu kama na mmom wokɔdu abrepɔ junction afi abrepɔ bantama asuafia adoato koko so ɛne ne mpɔtam hɔ de korɔ no na wamanfoɔ de wɔn hawo to w'anim no deɛ mpɔten na wohu yɛ maganafoɔ nti bie Obrempong ma me na wase. Sɛnea wankasa wadi ka bɔ ne bi. Na afei de wakyerɛkyerɛ mu kama no. Me de otula so so de ɛhɔ asɛm de me nim seke me boss na ɔno abɛba bɛka na asɛm. Na me de me bɔ apro kakra no. Mpempram no ka simu. Abrepɔ kwan no so ɛfa abrepɔ junction ɛhɔ na me gyina yi. Na mpempram no ka sɛ no ɔmo a ɔmo fa bɔɔla adie no baako sɛ bɔɔla na ba behwie kukɔ mu kɔma me no ka sɛ ɛnya agorɔ koraa ntia yi mpempram no ka sɛ no ɔsesa bɔɔla no ɛde agu aboboyɛ nim sɛdeɛ ɛbɛyɛ obetumi ɛde akɔ na menka sɛ mpempi ka sɛ yɛka baabi a nsubiri ba ɛfɔ mu a na nka yɛ nkran nanso mpempire yi a nkɔmmɔ yi a yɛsie ɛno na aka ho bi ma yɛka baabi a nsubiri ɛba a ɛkɔ mu asantemantam so aba abɛka ho no ka sɛ sɛ woba abrepɔ buroni kurom asubɔnten koko so bantema no ne nkwado a wonam kwan ho a Obrempong bɛka sɛ yɛakyekyere boaboa bi asisi hɔ wodi sɛ wɔn sɛ yɛde adeɛ yɛsɛ bɔɔla deɛ na ama bɔɔla nso aba bɛpie kwan ho a wontumi mfa nso bi ɔse buwom nana ma womɔ mu aboboyɛafoɔ a wɔba ha ɛba bɛfa yɛ bɔɔla no ɛno na nanka ɛberɛ bi atwa mu ɛno na ɛgye yɛ ɛsiane sɛ ɔmo no yɛnya yɛ bɔɔla no ɔbaa na yɛ sɛ ɔfu akora tumi wura ofie na waba abɛfa na yɛ sɛ wɔta kakra ma na ɔno nso de kɔ otila first wɔn nso sɛ ɔde akɔ akɔgu hɔ na yɛ sɛ waba abɛto ɔno adwuma so na yɛ sɛ temamuni no nso no ho atɔ no na temamuni no ankonya adwene bi sɛ neɛ bɔɔla no a wahyɛ no sɛ aboboyɛafoɔ ne ma mmɛfa deɛ ne ɔno nso nkɔnkɔhwie gu gɔtɛm anaasɛ baabi ani kwan sɛ ɔhwie guo ɛno na aka ho bi na ɛnnɛ mebɔ aporo a mehunu sɛ saa deɛ wei a ɛkɔ so yi na ɛwɔ sɛ mpanyimfoɔ ɛde wɔn ano tum bi ɛsiane sɛ saa deɛ wei ɛnyɛ politics ɛnyɛ afei ne yɛbɛfrɛ mpanyimfoɔ na wɔbɛka sɛ ɛyɛ npp aban ɛyɛ ndc aban wei no ɛyɛ ade a ɛsi a mpempram no ka sɛ ntimamufoɔ a ɛwɔ asantemantam wɔn tie mu na asɛm yi nso a yɛka no Obrempong ɛnyɛ afei na mpanyimfoɔ bɛba na wɔbɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ ɛsiane sɛ KYEAME meyɛ ɔno ankasa ɔno akɔmfɛme ama yɛ sɛ otu lansos wɔ no ɛhɔ ayɛ ma 2019 na ɛhɔ yɛ ma
nti ebire mu a 2019 na ebe ino ma tumura gu abi su sabre dia na je se tragiafo a na abobo yafo a elodu nwura ede kokọ ne de so omo nso kwaka hɔ a na je se omu di so ka we san se hɔ aye mampa na obrempong ma menka se ubo ne no te se maame ba ko na ɔkyere mu se ɛna ba ko ebetwa asi wɔ mpɔtam hɔ no omo ba ya eboa omo de enye bo ketewa enyambo pa na omo de kimamufo omo bizo omo sei nanka obe fan basket ba ko a wo di 5 cedis ɛna wo ba ya wo si 30 25 wo se me de afuru kura omo nkyire mu ne se omo ko landfills wa ebo omo di omo no so kura wo soro omo asa tutum omo ade bo kese pa ɛwo ho ɛno da nche omo ko so kura beju so kura no anya kwa ko hwie gu kura no ɛya asɛm afensu mpempere am no ka se ɛhɔ ayema mfidie wo ho so a problem aba ho nti mpempere am no ka se de zo beju asantimante mu ameka se adehye wa ha no omo kamu nyina ne se bola no me no omo mpanyimfo anhwɛ na omo anka ho asɛm a omo hwɛ ma ne nkoye sa butachi kuro boya yenye obi ama na nka ho asɛm na se ekuro no mo ye no mpanyimfo atimu no omo ne hu bi nti no mpempere de omo de ne omo ka ne se mpanyimfo fa nhyehyɛ pa mu akwa mu na ne sɛ landfills no na omo bɛyɛ nhyehyɛ papa na ne sɛ zoom line fo kora na omo bɛsan de omo aba na bɛboa na kyɛ sɛ ahonidie tu ya fa ne tampɛfɛ a obempo obɛkae sɛ ɛno akyi mede store di ba ya ne sɛ wokodu KYEAME a ɛyɛ Dubai hɔ no a bola pa ne su hɔ ɛnyɛ bola kuma timamufoɔ ne passengers fo ɛkɔ hɔ no a omo kɔfa ka na omo kyerɛ mu sɛ bola no free fia de omo bɛfa na omo bɛfa bi omo bɛsi sabri na sɛ wotimamu na sɛ bola ɛmenam wa wapo mu de ho nsɛm kora obrempong sɛ na sitie ɛwɔ papem papa bi ɛbɛyɛ dɛn na timamuni ɔbɛyɛ wura na ɔde asi ne dɛm ɔde bɛsi ne fie na bola no aporo akɔfa yare de abere no ɛne ntɛmpa no ɔkye ano wansuo mu na ya na wakɔ akɔhwie agu gata mu nti obrempong me de ne mɛka ne sɛ saa nkɔmmɔ yi atimamufoɔ ne yɛdie a ɛfa na ahonidie ho nsɛm ɛfa bola ho nsɛm ne landfills ayɛ ma no mpanyimfoɔ nhwɛ na ɔmo ntu ho anamo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ nkɔte asɛmfoɔ ɛna na aba na wohunu sɛ yɛ kumaa na sɛ yareɛ bi paeɛ a ɛne yɛbɛhunu sɛ saa wotɔ nkradokono a wobɛgye hyetɔ nti no neɛ timamufoɔ ka no sɛ mpanyimfoɔ nyɛ nsɛe na neɛ aboboyɛafoɔ na ɔmbɛfa nwura no ɔmo ntumi nkɔhwɛ nwura no ɔmmɔ baabi kama na ɔmo nhwie ngu na ɔmo mmra mpɔtam mmɛfa nwura ɛsiane sɛ bɔɔla ɛmmɛ no wɔ mo bawa mame na wase wa amane boy na kosofa wani di nsɛm wachi na yɛnhwɛ bra wo koduru hɔ na mehwɛ video yi a wo de ba ye ya ja ya hyehyɛ bi tententen sɛ ne ya da wo mo hyɛ no no ano we no a video yi a de ba ye no mo se we no abedi hɔ bɛɛ sɛ nasen nie na kan sɛ bola no edu hɔ a etu hɔ bosumi o asɛmi obrempong bɛka nkɔmɔ a yɛdie no ɛyɛ nkɔmɔ a aba dadadadada a yɛfra no yaka ho asɛm a edu hɔ etu hɔ bosumi edu hɔ nso a na wɔtwe mienu edu hɔ nso a na wɔtwe mmiɛnsa na no wɔka sɛ ɛne yɛ afra sɛ bi mo kora bibi afɔ mo nso ɔmo akɔ sosɔ soɔ nea no wɔka sɛ yɛ a mesu bɔ si egu ha yi ɔno lodu a wɔlodu a wɔde kɔ yi sɛ hɔ na ɔde kɔ na ebi mo da so ɛsa line wɔ kwan mu na sɛ wɔkɔ a nea di kan koraa no wɔkɔ hɔ bɛyɛ sɛ na wɔtwe mmiɛnsa no bosomi no ɔno nya akwan hwie ne deɛ wo a wokɔ ne no ɛne ka wo nsɛw deɛ wobɛkɔ akɔdi ɛna aka ho bi ma ɛne ɛnyɛ hwie buto tiri na se wa nyina no so a wo nze no a no wagya hɔ na so ɔkɔ ɛnyɛ adeɛ so ɔbɛkata koraa na ɛsɛ wotiri mu ayɛ wo de nti ɛba no sɛ ahonidie ho no ɛnhyɛ da ni mu nti ɔmo ne ebi mu agyina wakyɛ edipa ne de a wokɔ yɛ ɛnɛ ne sɛ wokɔ na sɛ yɛ ma ɔkɔ na wohwie wu na woba na wohwie wu ya wo mu nkɔdi line no so ndeɛ na ɛsɛ sɛ wobɛdi so wakyɛ ɛna me no ka sɛ no KYEAME meyo wakɔnfɛ me ama yɛ sɛ ɛhɔ na yɛ ma nti ɔmo no ɔmo kɔhwie agu so so ɔmo si wa no so ɔmo si wɔ bawa meni wo wie kura no mahu se baabi a wo mo abɔ ayi wo mo apaki utwa udi video ne ba unifa so kakra de aba wachi no mahu se ase ya bɔ apata bi pragia ne bi abobo ya ne bi sisi ani mbata apata na se no kotoko bi ase ya kyekyere no bebrebi egugu apata na se ɛhɔ ne yɛ hefa na kotoko a wo ke se kotoko ɛyɛ bola no na wo kotoko ni mu ɛnyɛ ɔmka de ayɛ de kɔma sabi obanyifo bi o ɛyɛ bola na wo mu ɛhɔ nyinaa kɔ ne landfills wo nyinaa no ɛna ɔma kɔsala so ɔmo twɛ edu afro no wawura no wako hwie agu
na say you fra wa e ho nyina e ka ho ndi bola kotoko na ho ni e for enya bibi o e bola ni bi no ma bono boa za boa mu ade no okay ba mama na se ne fa nkomo nsi ha e be san to aso why ma te obrembong areho abusia ba wa be du ne atene nka no wote ye nka di fra santimantam mo na we na se okoka se mayo abeka se ehwo ayema enti yenya abotre ono aka se ya de yehia 6 million euros for new waste processing cell but my voice no mame land for site no ehwo ayema bia efiti 2019 na ni kwase ye de bola egu e na beka ne ye da so de bola egu enti de edi kan hye ne so ne ehwo no ayema enti ye nyina ye se ho no ye taso yenu ye betimi aye se ofofo afa abefo kwa so e de aye ye hia be ye euro millions ya ye timi aye ye gusu tu wana mo abemu wonkai se de be ya ye benya sa sika no na ye de aba be di sa adwuma na o se ye die na mpo ye sika zo wia isi enya asase ze kumase ne important ma asase bia ni wa ye de be ye land for living that is ye ko kumase ye chi enya bia na ya kwa ko pe kwa ya be fa so ye de bola no so akọ ye timi fa aba e fukwa so e de bola ne ye bibi eno so ye tu wana nte e le ru asante ne ko fa ni pa fi Canada ye de omo akọ ha ye tu no so e ho adamo na enso no pa enam se ho aye manti na ama ho adwuma ye no aye de fiti eno da na najo ka bia mompe so ho we kasao kasao put the talks into action because me da bia na meka baby a we mayor ne atene nka santimantam KYEAME mayor ne atene nka no baby a ball yi asan lie enkran de ani kumase de aye de egusu aye di ho nkomo sesi e se pani bi te ho ana ne ba ekodi agro wa ha afa yade de aba fia anka obehunu kwan ya se yefa so na ye dan ten na atimi abama ne ba na anyare na one ne yire anya hoto mayenko homa ne so na ye ne Salim Mustafa Mohammed one asantemantam mu waye dwemchene de ma Sanitation Tricycle Riders Association wamwa abobo ya akoka landfill site woti landfill site hui wamo chairman no Salim salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh na hona mboko de Yami adumo boko so senya boko ta le na emia oh ade obi aboana ejuma no pressure no ne ene eja brena e brebe no ene ma ate ni fa na mpa ni fa hu fa no sa we dia munkafra wate munkafra na yesi mo tricycle ya mo de fa ball yi akodi baby be bosome ade se mo de ama KYEAME rent ana opedi e farmer rent na emo deri ka mefa akonya yi atia utifo amusie nkai delu beyi ebisa mi amene mo kata isele pedi kan ye gudi Salim Mohammed ema Sanitation Tricycle Association e wasate bi na meda o ma no as regional chairman na jumede na ekoso ewo oti landfill site no cheyi because food now ye she bola no so enye and moreover no so e was say anka you raise to take the mu a you make sure that you make it final place be maya so the there at least the bola by bit manya she after how be the indoor by do it to take the mu na say ya pass so problem na in the problem no etiquette pa moreover no problem no order that machine a ye di adwuma e wo fold no so likonya mi machine abo abewa both excavator and those ani na no abo abewa enne ye be maintenance atina ye be adwuma enne be maintenance ana bi dia ye first ba kitanopa ye ko enumere after wo ma na asaba ye kwa ye be 1 day after ba ye be 2 days after ba ye be 2 days and from ye 20 Friday ashi to how share juma ye step the ready go mine na ejuma nyo mai mu na nyame ayadom ne akata na kretita self employment na ye di self employment na go yi ne di go mine na ka clip
say o say ke ye ba nko ade anka edwuma de na ye problem e face na commotion no so for mai ya to ana mo enye baako enye biinu na say ya na ye papa ona busuba e to ana mo e ba lampo because de na ye no na no odi obawo e be share edwuma de na e koso e wo onum no because na me onu suba ya me anti na woni contractor no e kalakata kakrama e contractor no my assurance within 10 days no obo share aso problem no but na mom contractor na ga sanu titio no e wo problem a o pesi sika fe mo ne aban no o ti be 3 years no le tuanika e sika no so mba ya e be dey no watman ya maso fufuro dia ma ya ma ye ejuma ene be bia e say ni bola no so ehwe no ono so ayema ene e kire ono no asasi bia ajawa e wo say tebetma tu new cell e wo kire wo but because of Sikasamuno, ama new cell recruiting. Etiye executive one go contract am say den tina on share enya one mo aduma ko fun say ni sika beba e no say enani kire ya e man approve say when you start aduma na ankobe de ankobe to amna no by abai man approve what be there and see you say na see dia zoom la yo baby a zoom la yo she bola no onum enya cheche onum e recycle plate the den tina yan ma akonya ma e ko zoom la yo onum ye wura ma zoom la so onum say sikatem omoni aban because of Ghana ban among onum Salim meba Salim bacho meba zoom la yo gusu operate wo ho there be operate okay because now me zoom line tina ma me busa na sa no ya bi ye na ye stress afa Ghana ni enhwe zoom lion any check up no that check up ni DSO corporate me no omuni baby a ye hwe ball wa setere di current a minimum kasa yi ye ni baby a ye hwe ball ka fa place me no it's there extra by say after by that no problem now I work between DSO any zoom lion temu no on share now where the one CSA omuntu ma na sika so na ayo omuntu no we big kakra mo no omuntu bi run company no the say the bear I think the first ball now it's be diva it's a fear for ball egwu school for ball egwu hospital for ball egwu and then the for two ball two egwu come your ball two come on then never and then ma want to take for some show to we want to turn any now we am the first ball no dey get am and who get them show ba any gba dey enko then so not play kwa bo fi e ti e fra ba nse wa ba ruma on she no bua zoom lion on she no bua jesu e be ya atri kaka mu na mu sabe kan o betimi da rano mu ko fi so na yesu abobo ya ko ni tibenya kwa de e ti be bia ba be she bola no say de bia ba ye da o 3 days 4 days abra ye nya kwa de e she bola binu ka say moto sukula ko sa kayo utia ti enu ti na bola nu moto nu gwa ma ye she bola e de na tma bo ti ba bola ha e ke dia e out ni pa de tma ba no tadaruma ye bi se o tia asema o ye membo problem we yakaba ku me bi se kromo ye tra ba ni se onboa machine na omuhia no e o otira process no omu se do na ya ene escalator any cell na we chiro no omu chiro man approve na we ti entu amena no so be ya e ba re easy place at the border ene su na no so so se ma ona wa ba wo ye ti na ba se on da ni so bi se bi o mo amofra enu ye different agenda but the day it be for bi onu ma ye sra ba no on da ni bo su bla yo na se be su bla yo so ever run you company no so na be bu ama problem e ke so asatiri ni na bola no e su be che once for all because you want to have two companies now. You just say one place one around there. Pressure no one day. And yeah, I know. Omuza money no mucha se kasi do maintenance for the you know. And that's how far they are. And I'm going from now one shot. No me no. You are the bano. That's I bet you some about one shot on boy. Salim he ansana meja wa mo akono. Wei akoba ni say ya ebi de asi wo bosome ni awakọ ni ane de kra ya yi kra na ye bi enne omo ede omo de ekọ ni ade a o members no sai na say wo mo te biam ni omo de mu kra te e na empatam ho na ye say mo akọ jeja we asi we wo mo so nya den
It's a nice blue. It's a for that to get out. And I tell me to say, okay, first and I buy a speech now, so let my catcher say, Obanopa, there, and a 8 and 9. It's going to be a speech now to start because of finding it. Kakraka, this and I do 12-1. I don't know what's not. Ini mezele tina. Tina e se kwa mfasi bebe shina kase beya. Resma daya huwa kwa asaba. Nina ya jumeje na yefesi ewo usoko be utila process no. Aka tiri sel na wo chire no. Problem e wo ya kabuma prove anu ne mutimi ti amina no. Nda wo ye mai. Ka be o ba ya no tmele asaba no. E ka mi no pete. Bamla ye exam press anu se se ti lo no. And then 2 days to 3 days I'm looking at what the if you are by no, Wadaruma, Omuboy, now about twice. Because I mean, Obey, never listen. Obey, because your name said, you get up to the channel. I knew there is equal, and I knew there was a box of local topics. If you are by no, the camera won't move with Table. Yes, no, the interview. Omwa, this is where to was a day, you know. That both companies will see me now. It's be running the center pair. I never could know. We never made it. If you are what a mobile currently, Yanni, we are over what is the man 24 level. You are so much faster to send the population. I was strategy. I had the ball at the bar. At least I got ball and I had the bar. I have been to the bar. It's a little bit more budget upon me. It's a minor boy, Wadaruma. We are my Jesse was an aja. Mo battery ni mo engine, what to the call? And I go so on am owing. I don't tell you. Now, for that, I look at them. Over because I never told you, one player, some school, and bomb. Never told you through. Around about to the Gabos. We got to look up for it to me, so. Oh, I never. I don't know, it's sooner or later. I think if I want to move over one or the cheaper tour, that's why I have to be out of the room. You know how I feel. Every time you have to put your move, that's the show, and I can't always have to. It's just not by no. I said, I said, yes, I owe you. On a Busuba, over 2 1 of my self. You say, when I was over 2 my, now I said, who's 3? Mate Salim, yen fan komo yin konkon ha. Enkomo ye de ne gusu de akiri. De besi bia no. Ye be san ba na e bo hon komo. SOMPA FM da ase anwumre. Okay, Abusiani pe ne bon komo ye Salim Mohammed, won na ye chairman e de Man Sanitation Tricycle Riders Association. E wa Asante Mantam mo. E ne na bon komo no. Na awo samba ko we mu ne se ye reclamation e wa Galamsey site. Baby ye tu Galamsey awie na ye jamana no atotototo ho e wo se ye fele ye kwape enua foforo firi ba bia be fele we ebetimi aye adwuma no simple we betimi aye adwuma no simple ye firi kronketu mu ba kra no we mu na na ye de ye enkomana no ana ye tu Galamsey ni wo mu no ye de ball agumu a na ye ma ni atoto bi agumu a na fele na ye sidan asi wa nya hwe enso ye nwini nkoduru ho nyansa dodo na ye wo no nti ye mfa ya adwene men ho ba ye nim nyansa se obi a wo Ghana ha we nyina ye ka nyina no ye nim nso se we bola ya ye hunu so mfa so yi senka ye timi adane ni yi a anka one of the drivers of your economy ye ne eti wo ya ye hunu ba bia de fei ye sika pa enso ye ntimi recycle ye ntimi nye ne yi enti ena ekunyen abusia ye bo anan ahwesanka ye nsa beka ye ro kwakupoku no na ye head of environmental health unit e wo KYEAME nsuoso bekasa because na no conference CEO bekasa ye interdict in 2 weeks nti ono so se wo press obenya approve ansa no akasa e wo saa de we humi wa kinzuba na akasa o am ya the voice a kire o but ye ro kwakupoku suoso bekasa because wo hwe ye no okokasa hwa na akọ interdict no ne yakwaso Ghana ne bi nie oko kasa siye ya so anu opekasa and so problem ne wo ho o de ne Salim kasa yi wa provide solution, simple solution eja unya na eja na maka asem no wo so be kasa
because when you be na no so obekasa say kim ye be interdict no na no konfanochi si wo ebekasa ye na all ka asem no asem all ka no so ye no kure but ne no kure a all ka ye nti no ye interdict no nti kwa ye ro kwakupoku suro so obekasa because wakasa ahwe na ye interdict no eno nti mu amu ho na problem we aba mo so no mo ntena ho na mu nhia na mu because omo mfa mo ho omo fa mo ho a anko mu ntutu sa na mo we sei meanwhile Salima provide perfect solution me so me kura de ba kwa aka ho mo mfa we nkoya reclamation na mo hwe se kuro mo nte a yete ha manfo hwie ball agugu atam ema ensuo yiri be fa yen landfill site ayema because ohwie enwura na agugu atam because landfill site ho ayema abobo ya ni na wo ba be fa no wo be fa be sa be hwie agu na fichiri ne yetete ho Ghana ne bi no ebusia tada no akeka bia agum se ya no amobi ahu se ni nyansa bebrebe no ehye ne mpase ya ewo se woyi no ofefa ho no ade adwuma de mo oman no sanso oman no na etua ne ka hot bites eso no asugusu a wotie no ebusia me di odomankoma chia me OBREMPONG-NANA KWAKU ampoma edru se ya ne akeka ne ye de se ne yo se ye ka no de kire wo no na bibia ye fine medima fo ba santa edi ama ye ne ene nti wodi ane se sisi ya de stroke na ache wo ye kan obi diabetes na ya boso saa no ye kan prostate no ha obi de na ya kan hwe ne ya koso yi nyina ye nwura yi nyina yi edidimo de yade kakra mo pancreas ne mo kidney na ese no na fe akwafa akwankro yade de abeto nipa eso ne lungs ne mo asisi fa kwa medima fo ba center santimanta mu amutie ya problem yi wo ho no mo fo ne nkyere mu wo kuma se ebo akwa agogo oni aban school no ho ndi animhwe obahwe mo kama enkra ha so tese mu amoma kati ho ya aka mu nyina yi momra poku ase mayra eho na medima fo ba center Dr. Tamada so wo na wasamo yade ne number is 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 7272 15 0500 7272 15 just what kinki ye kan nyina ye funu no wo ye dia wo beje adwuma nso de mam ye binom se just what kinki de wahunu se ne yemuduro ne kese yete a ye de ma 3 Ghana cedis se beje na koton no se ne ye wo peno a say apam just what kinki ye be launch no nyame ya adom a August wo SOMPA fie ha ne ono ne ohia ne se wasi table enchenam ene sardine ene niam bi ode beka ho bia no Joseph ode beka ho aba mako ne hyeto Joseph ode beka ho e de aba nti wo be si table wo 21 Watermelon Street location anam de ama no nyame ya adom 1st August ye launch apam just kinki na wo hunu se eye adwuma se ye ma wo dokono 3 Ghana cedis pe ne a wo pe bia afa kwaje ne a wo beto dokono no nso be hunu sampa o de je 10 cedis kura ne bo afu because we no emu odu eson o de to ho a ensei se moton udi ba kwa me nya so betimi adimienu o de ho na so pedokono se de adimienu ebe je se untimi kura ni anu nti yese bra ba bia wo bia na betu bi koton ana adwumadie bia wudi a ohia dokono no fra yen na yemfa bi mre o dodo bia wo pe se ne wo pe se ye ne de ma wo bia no fra yen ye kira kwan no ewo dome just bakery akachi wo commercial bank na chi wo pe 0256 068 832 0256 068 832 na one yen abo enkomo abusia won madawroma enu o maso yasene ma ye de hot bites any hot bite kase ne nto aso e de mawo do not open until you are told to do so session B ye de to aso eno ye fa to so miri no abusia se ye to aso de a ene Ghana mampane His Excellency General Mani Mahama gonja de sekronkron na boboa no ene yeduru na no bia United Nations we are singing nkabo muko wo mukoko hia ya wokobo so se tete hono ana wo mofa enko asomonum no wo mbefa ye nanamo emumma ne mema mofra wo mo adwene mo abobe wonim de yanka abibima mu ha akabula wo mbetimi akyekyere ne ye ama aya akono kura asene de yehu ne wo binom maso no ye fa safo ni nyina de wo mokodro mo hopnan ama ne eho aya akono nanso sa kam no edaso awo yen ho a ewe yen ne sa hunti ebehia so ombe ye ho mpatade ena femfifire na ewo ho na eho nkwan no kro mo de ya de ebrema yen so yehu sa anya hwe no nwansana ne bibia wo posa ne nsem sa asam na wo kan wo wiase nyina nhye mudie na se no mpanimfo bi ede wo madwene ma no wo mogetum nhye mo foforo ye no ye nto aso te se ye kasa shimbi
ɛno nso akɔso a ɛnɛ wɔn mu bi ano ɛde ani ntina kukuda ne piankoma wɔn mu wa bibima mu ha ɛna aba abɛbɔ kutu ɛwɔ nkran ha na Ghana mampani ma wɔn akɔ aba wɔ kasa wɔ kyerɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ne de paa sɛ saafo no nso de na wɔn nyinaa adwene ato ne deɛ no so na wɔn hwehwɛ sɛ wɔn nipa ate aka mu no wɔn nsa betumi aka no na ɔpɔn kyekyeku wɔ hɔ sɛdeɛ wɔ fama yɛ ni. Accra becomes the meeting place of history, conscience, and responsibility. We gather not merely to discuss the past, but to determine how humanity responds to one of the greatest crimes ever committed against the people. We gather because history has summoned us to complete a conversation that began centuries ago and remains unfinished. I wish to warmly welcome all participants who have traveled from around the world to take part in this conference. Your presence here reflects a shared recognition that the issues before us transcend national boundaries and speak instead to our common humanity, our shared history, and our collective responsibility to future generations. On 25th September 2025 last year, I stood before the United Nations General Assembly and announced Ghana's intention to introduce a resolution declaring the traffic of enslaved Africans as the gravest crime against humanity, but uncertain in its outcome. But before proceeding further, I wish to express my profound appreciation to all the 123 member states that supported the resolution. Enti amaya womo kan ho no na wabobo oboni nyina se womo support no. Na wi an wo se wo de se wo be kan history books ya wo ho a na ya ka Don Diego Diaz Ambuja wo be bo ne din no womo e ba ha fa nsuso bae no. Wo ho no womo ka Bartholomew Diaz na womo keka Prince Henry the Navigator. Da be na abete se womo ka Kosu Amangoro anase womo abo abudwo ne bejo nom da ene de wo bia moso enso saa mai mofra no ne emu ani ntina ye fa wo mu sabio maba wa no ye hwane bi se dokono na japade dadaja no wo mo aye ne se de wo mo penuo saa de ne nyina no enya de a ene ye kanti saafo no nso e wo se ye kai wo mampani asemu ni. While millions of African men, women, and children suffered the violence and indignity of the transatlantic slave trade, the experiences of women and girls were marked by forms of brutality that have too often been marginalized in the historical record. History remembers the names of the ships, the merchants, and the trading companies. Yet far too often it forgets the woman whose body became a site of exploitation, or the mother standing on the shore uncertain whether she would ever see her child again. For many enslaved women, exploitation did not end just with providing labor. Their bodies became instruments of economic extraction. Their capacity to bear children was transformed into a means of reproducing bondage across generations. Their suffering was often concealed from the official record, leaving them victims not only of the institution but also of historical erasure. And so today we must also pay tribute to the extraordinary women whose courage, resilience, and leadership have sustained the long struggle for freedom. Eno Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama. Ene ewo wonu mu hye mu de kase next step conference on repatriative justice. Eno ho na wode sanse mi tuja won kran ha. Na repatriative no waka na chesade a aseye a yesesie obetimi aka ne se repair. Na chese no na United Nations ewiase amansanka bomu ko ni nyina da ene day wonom etimi edi wo mu enhye mudie amampanyifo no ehyehye so na enya asem ketwa na pani kwohwe ene ntini atwetwo rofo mo eso mabagye to adonko eyeye ewo maye memu ene ne nkyekire ne nsiesie mu nyina no eyade obebo dompem ewo nkran hase nom na no na mansofo ye wono ewo maiga na hase no mo wohwe ye ne amansan ekitahudie so meche ye Wura Samuel okugyeto abrakwa bra wo gina simpie gina paso na woji akasemu ya wone no mu asem eto ne techama so ede ama amansan etie no na wo kire se adwumadie ya wo mu edie enye bibia se hwehwe ni mudie kekebi ena bia won mu die wei eya na mo pa bia wonum etuo se beya esebia nananom etwato wosa bakosem no ye fa wo mu enumum won sefo ya wonum kaye ama hodo so no ye tietia won fa hodie so ye keka wo mani basa no ye bepre atentrene na yasa aprem pata de bi ede ama wonum no enunti na wonum esigyinasie wei na wase wo bako le dura egu etire mienu so enkwa agyinenti no enunti no makeka wo ho abomu a
wodi dwumadie we se na de wodi twato no ene se eyade bia Ghana ha se no mo no eba ba ye kronkron bia e wa yaresemu e de ama eye wiase nyina da se Ghana na edi kan ye twasa no ama wiase nyina so etimi edi akire se be ya sa esabone enomofa enkwasom ye brebia etwemu no eba so na Elmina Castle ene castles ahodo ye de be wiemu o my Ghana ma se nom no ebe ye eye twemu kabia na afe ya hihye ne ma bi e de ahye anemu. Your Excellencies, the significance of this conference extends beyond the discussions over the next 2 days. The decisions, recommendations, and partnerships emerging from this meeting have the potential to shape the future trajectory of the global reparations agenda. We are therefore challenged to think boldly, build bridges across regions, act collectively, and move beyond historical recognition towards sustainable mechanisms to address the ongoing effects of historical injustices. As President Mahama has emphasized, no single institution, nation, or region can advance this agenda alone. Abusia Yera Samuel Okujeto Abrakwa ne kasa no wasa de to asubiem wasi nipa yade a osaye won se woni nipa nanso no Ghana ban efrese dwabo kese we se no na aman panyimfo ya wonu free amabese wo ha aduonu miensa 123 world leaders ya omo ba ye no enka wonu mu ama wo bi entimi emo wonum sodwetire bi ase bi a wo kwa kokun wonum nanso ahofama ene sede ahokekan ya omo de ba ye ebeto ato adwene so adwene ya wonum nyina ka wonti apam ho epepo masibre ama ne be bi a abakosemu egidin bone ede mani titru bibremafo no ya ade a nani so nti no wo gina so ede na asipiesie ede mampanyifo yi. Your Excellencies, this next step conference is truly a historic moment. Just a few months ago, on the 25th of March 2026, His Excellency John Dramani Mahama led a landmark effort, mobilized the international community with inspiring and courageous leadership. And on that day, collectively, we made history by an overwhelming majority of 123 member states voting in favor of the UN resolution. And today, the United Nations record acknowledged that the transatlantic enslavement is the gravest crime against humanity. We commend our bold, our visionary, and our dynamic leader, the African Union champion for reparatory justice, His Excellency John Dramani Mahama, for that sterling leadership. But we acknowledge that President Mahama could not have achieved this alone. It took the contributions of all of you here, scholars, researchers, activists. Anu di semya etwegu ye mansoafo ya wohwe ye ne amanfoforo nkita hodie ene ho ensenkan ye so sa ye noftom rahye bedwane Yera Samuel Okujeto Abrakwa. Sa dwumadi ekro na ase no na pani ba ko a eba no sa ya ntworo pa wo ya ade pa sa bia ya tro ne ade aye ti se bia wo ya kire bia na wo yi kire awo alata memo Nigeria your friend say ye playwright Professor Wole Soyinka na wo sa dwumadi na se ene wo kire se ye ka reparation no a maya manenya se o ye kwaje compensation pata de keke e de aba na emom ye manenya se nipa nkasa ya setena mu ene ye yedie ene papa bia no a eyira aye no ye san de aba bio se ne SOMPA ye mra ne ba ko se ya bo ya ba na je se hunu se nipa te bia wo mo ye ne se mmoa sebe ama wo mo fa nipa enkoa etiti nipa se sebe mpraduasa wo mo nka nipa ho no se sa dignity no ye restore. Professor Soyinka, what can I say? And I want to stress that any means that enable us to recover collectively the rehumanization even of memory, not just of the present, but even of memory, is essential to the development, collective development of those who've been traumatized as a people by this iniquitous commodity in human beings. Let us move mentally and practically towards the dynamizing of the commemoratives which exist. We have to move now beyond just the performances, the discussions, the rhetoric, even the economic aspects of a retrieval of an egalitarian relationship between us and them. SOMPA FM. No.
a Nigerian playwright. Papa no aya de pa. Your friend professor Wole Soyinka. Wono na wode sa nkomo nyina etudwa no. Professor no nso no baabi abefa obenya no ya na adesuam school mu na akwa duru baabi a kasa we de wabienhye na ya ma sa professor sa bre na project works de wawie bi amake bi nso kra na sa professor yi achache fodo na professors na nso yewra heri na edru so se wo ma short na short wo ma short no aseme de eje odomankoma chiame ebusa na chere fo no se wo mo anya adwuma ni bi ya na so wo da so tifie ya se achache fo nso ashort na wo se wo kapa dia best 50,000 to 90,000 de obetumi aka na miwura enwuma eda ni wura no na ya wote no yentie de wogina so ntia wo kasa wo ma short no. Our attitude as a country has been to train teachers. So you had UCC, University of Education, Winneba, and the teacher training colleges across the country. Mr. Speaker, for 2023, the batch that completed teacher education training were not recruited. 2024 were not recruited. 2025 not recruited. So you have a huge backlog because of its implications on the compensation budget. But I admit that there is acute shortage of teachers in the country. As I've indicated, our national need and requirement will be to recruit for about 50,000 teachers. I only have clearance for 7,000 and for about 3,000 for the tertiary education space. Hey! Enti nsamwa yewra na edu so dia tudwa wo mayimra sebadwa fie no na wie no wo se ene se wo ma shota chechefo ni nyina no sa aban hyehye ya wo de ba no fee stress policy no aboa papa na no nso besi sa bre nya de wo de obi aka de wo mu bia wo matua 2024-2025 academic year and 2025-2026 academic year ni nyina wo matua aka ni akire. Into 2027, the GET Fund will make a minimum allocation of 10 million to support each of the technical universities across the country, total 100 million. The Speaker would honor that. There is no outstanding obligation in respect of no fee stress for 2024, 2025, 2025, 2026. The Honorable Minister for Finance has made releases adequately to the student loan trusts, which is executing the no fee stress and the free tertiary education for persons with disability. What we do is just authentication. Are you a student of this particular institution? And more importantly, are you a first year student? Honorable Haruna Edusu, wama yesu afọ ahwe ngomasuya so na ate nenkan. Oh my God, na muhase no mu a eyade a wasi no ne twere no abawieye no basa ye dodo na nso na ekoso ewo emiamia ahodo na no na aka ho bie amagana police service empanyimfo de krata tententen wei ekokobo ensem na wakuru kire ede agumu na wase wonfa nkomo bia se wona wasi ensore no wonom atwere wie nansenya no na eto da bia wase asere wo bontam kese aya netu ne hwe ena wosu eyase sunso ayegina yase to ukosu mpanyin so a ese no so no wete wo kire se wanyini entinde ye de ye mpanyimfo ye no ye fanye wa no se ye bibi na se won kan bi nhwemu wonom nkote a etifi epoye mantam potam ho eya de a wonom akwakoche enkwada ya omawie wasi ensore ne twere no bese ensia na Zebila Senior High School anase technical school na ewo ho no eya de enkwada mienu ena okochi wonom ni nyina ne se won mo kyerɛkyerɛ ni ya wono one apartment wonom edenensa akokaka wonom na eno achi no so na enkwada nan ya wo kyerɛ so mo so Boko Senior High School no so wonom ya basabasa na wo de wo nsa ekeka kampanyinfo ya wonom ewo school mu ho no also eya de a wonsa ka wonom
wɔkyerɛ sɛ tɔ da bia yɛ ɔmo fi sɛ ɔmo wie school nti no wɔn kɔm ni school no ɛni twaka bi abiem na ebi nso so a wɔnya kyerɛkyerɛni no ɛma ne nkɔhyia ne sɛ wɔn wɔ ne bi abiem nti no wɔn awie ne deɛ sɛ wɔbɔ na baa o sɛ wɔama na nwia nso wɔtwerɛ ne mu o na wɔde sɛ subanfo yɛ kyɛ sɛ bi wɔ hɔ a wɔaba abɛsua no wɔ school mu hɔ no na wɔyi ne di kyɛ sɛ wɔde kra wakɔ ɛno ɛna wɔnom ɛde kɔkɔbɔ ɛde ɛkɔ ama saa nkwadaa ne sɛ wɔnom ɛnkae sɛ wɔn ɛmmoro Ghana mmara so wa wo bɛyɛ saa nneɛma no subanfo ne subantanta sɛ bieso sɛ bieku ɛde akyerɛ wo kyerɛkyerɛ ni bi akɔ sɛsɛ nneɛma japadeɛ ɛne ɛyɛ aban deɛ ne ankorankora deɛ no wɔkyerɛ sɛ bra no ɛne obedi sɛ deɛ sɛ na ɛfata na wɔn krataa na wie yɛ no ɛna wɔnom ɛsrɛ asuafoɔ awofoɔ ɛne ahwɛfoɔ sukuufoɔ mpanyimfoɔ yɛ ɔka bie wɔ mu ɛwɔ adesua ɛne ho nsɛnkaeɛ no mu sɛ yɛnhwɛ no wɔ biada entimi enya ɛyɛ nhyɛsoɔ discipline no wɔse entimi nya adwuma febie mu nso no wɔse asomtwe boa yɛnhwɛ sɛ abribia no yɛbɛtimi anomoano na ne korakora mu no nso no sɛ yɛfie o sɛ yɛ sukuu mu o sɛ yɛ mpɔtam a yɛte o yɛnhwɛ sɛ nakwaso nneɛma yɛbɛtoto akwan mu sɛ bɛyɛ a Ghana mmara no ɛne ne nkɔbɔ abra yɛ so ne yɛban no na ankwankɔtwe wɔ yɛ ne bi amrɛ yɛn ɛwɔ mmara no wei ɛne ɛyɛ kɔkɔbɔ nsɛm kakra yɛ ɛnɛ da Ghana police asuayɛ no wɔnom atwerɛ de aba yɛdane akyerɛ bi ɛde asom wɔ abusua yɛnsan kɔ enwomasuan kɔ mo no mu kakra na yɛnkɔtoa so ɛmfa mfiri benkum hɔ na abaya hyɛ wei no ɛyɛ controller and accountant general me ofa kwasi agye wɔro na ɛka sɛ wɔse na no adesuafoɔ na ɛwɔ sukuu ya na wɔn wɔ sukuu mu na yɛfrɛ bibi student loan ɛno sɛ ɔhene yiri mu sɛ wɔn nyinaa wɔn ɛyɛ apply kakra nso kra yɛmfa ma wɔn na wɔn pray a wɔn anya ebinom nya bi a bɛyɛ sɛ mpem 9 wɔn anya student loan ni bi awie wɔn a wɔn antua sika no ɛna wɔn yɛ adwuma ɛba no ma divert salary no de afa baabi a wɔn mpɛ so wɔn betua ɛna mo fa kwasi agye kyerɛ sɛ yɛhu wɔn na yɛwɔ wɔn details a wɔn de fill yɛ a yɛhu baabi wɔn yɛ adwuma sɛ nkɔ hene yiri sɛ wɔn de ma no na ebia ana wɔnya bi na ebia wɔntua kɔmba bɛgye afi ne salary mu ɔsompa na sɛ wɔn ka de ato so sɛ ubi bra ɔkasa nipa mpem 9 yi ho ya wo student loan nim sɛ wontua yɛ bia no sɛ wɔ salary ba na sɛ yɛate afiri mu a ɛma ne nwanwa na controller sɛ wɔbɛte. The sustainability of revolving fund depends on the timely repayment of loans, ensuring resources remain available for future students. In this regard, the partnership between the Student Loan Trust Fund and the Controller Accountant General Department offers an opportunity to strengthen loan recovery and improve the long-term sustainability of student financing in Ghana. As the custodian of the Government of Ghana payroll system, the Controller Accountant General is well placed to support the identification of beneficiaries employed in the public sector who are on the mechanized payroll, thereby facilitating loan recovery through structured payroll deductions. Subject to the applicable legal and regulatory framework, such deductions could be administered as statutory deductions to promote consistency, efficiency, and compliance. We of our Controller and Accountant General. And I didn't say when you know to Jarin Tisani can say structured payroll deductions. And one by into all sandy panel, yato salary, and my friend couldn't come say yato. Into me can be my no the other back menka. And my can't say, Mingo can't control as I didn't know, Umukobus as I didn't know what to seek. Sans out the car, a student loan as well, who the private amount for. But then you know, and I see you at my student loan trust fund. Dr. Sajida Shiraz, what they are to just say. When you know, Canano, Nasanka, 1,000 year demawa, says I bet 1,005. One with the 50% increment, and when they are home, I know Babuapa, says one more this better, 127 million Ghana cedis, and the amount is for Bessa, and Pedianancia, 46,000. And one more disbursements are Sikana at the Amoma, fully recovering all loan requests received. And Ninano, Bibia bet me I am fine. Now, Wakasano, na Nina board chairman, Emmanuel Quasibajra. No one also a home, also the two such no crack. Found the woman Juma, one more yandy. Juma song, Juma better, pa, Eko Yanunti, young faster the PC, and for man penning for. And yeah, as a die, a demon penning for Nebusha, you rakoto. Quarto non so medo co, Srementi fi quarto. Babia, na heona, Efia Srakobia Ajimai, Dabu, na watia gwamono.
ɛhɔ na wɔn de frankatanga wɔde mfinhyia duonu mmienu 52 ɛna afei mariama muhammad sallallahu alaihi wasallam nanso adwuma a wɔyɛyɛ no ɛno no ɛnyɛ nkɔhyɛni muhammad din no saa na seɛ na ne nyinaa ne sɛ ɔmanfoɔ bɛka East Gonja District Hospital yɛ wɔ Salaga wɔn kyerɛ sɛ akɔdawia bi kɔ so a na akɔdaa bi yira hɔ a wɔn mu susu sɛ frankatanga wɔne mariam muhammad wɔn na wɔn susu sɛ wɔn nim ho bi anaasɛ nam wɔn nsa so na saa werɛ hosɛm no si ɛno no aba bɛyɛ asɛm kɛseɛ paa wɔ sire mantifi ho a wɔn we ho amanfoɔ de di nkɔmɔ office ahodoɔ polisifoɔ ɛka bi baabiara ɛne nam hɔ ama sɛ si yɛde wɔn kokɔ pie mu court no court hyɛ sɛ wɔde 150,000 Ghana cedis ɛna ato wɔn mu tiri so ɛno ne yɛde ma wɔn be ɛno nkyerɛ sɛ yɛgya wɔn na mmom wɔn bɛsan ba court bio nyame de kyɛn ya bɔsome nson no July 9th 2026 na fe wɔn asan ba begina court ɛwɔm sɛ wɔn nya nye ntomu sɛ santansa yɛde bɔ wɔn di ho fɔ na nso ne nyinaa no polisifoɔ afei courtfoɔ no wɔn a ɛyɛ mu hwehwɛmu biara gu so yɛ hwehwɛmu sɛ bɔsome July ne de ɛtɔ so nkono wɔn mo san ba na wɔn bɛtiti wɔn tiri ho ɛsan bɛkeka saa nsɛm dadaa no a ɛne ahwɛ yɛ akokom hɔ no wɔn bɛda mu akyɛ na mmom wɔn ba nso no wɔn bɛka nsɛm no magana mmara atumi de ne ho na wɔdi wɔn mo sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata deɛ ɛne ɛyɛ fie ha yɛ a ɛne ɛbɛbɔ so ɛde ama yɛtiefoɔ yɛda so wɔ kɔɔto nsɛnsɛm no na yɛmfiri amantifi do na yɛmfiri yɛne nkyerɛ mu ɛwɔ asante mantam yɛkasa yɛ ano sɔfo bi a wɔn wanya mfinhyia no aduonum enum 55 yɛfrɛ no sɔfo Francis Owusu yɛkasa ne ho akɔka adwa mu ɛwɔ ɛyɛ Nkaria Circuit Court yɛ no ɛwɔ Atwemanwa Biagya South Kropon no mu ɛwɔ Asante Mantam mu na bra akwadubɔfoɔ panyin egyina ɛyɛ adaka mu a na yɛsɛ wɔ no ɛtoato ansɛm ɛde akyerɛ his lordship pie panyin yɛ wɔte adwam Robert Ado no ɛna yɛwura inspector KWAKU BREMPONG police kwadubɔni ɛkyerɛkyerɛ nsɛm ɛde akyerɛ sɛ oforisuo bosome yɛ a etwa mu no ne da yɛ na ɛtɔ so aduonu baako ɛwɔ afiyɛ mu no bɛɛ sɛ anadwo no ndubre mu ɛna wɔnom ehu sɛ sɔfo Francis ɛyɛ ade a wɔtwi ɛyɛ Nizan Amanda kaa yi bi yɛ ne registration number no ɛyɛ AS 5615-16 efiri enyinam so yɛ wɔde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ Atwemamem yɛ ɛno ɛbɛn afɛri ekuro ne mu na wɔkyerɛ sɛ sɛnea na wɔtwi kaa no ɛwɔ kwan bɔne so no wafiri ne lane mu emirikantente kwan so ɛna wakɔ akɔsi ɛyɛ lane na no ɛyɛ obi a wɔno so ahyia no ne die mu na wɔsɛ wɔn ho yɛ ne sɛ wɔde akɔ akɔhyia kaa bi sɛ panyan yɛ akyɛ sɛ enipa bɛɛ sɛ 9 passengers ɛna na wɔnom ɛte saa kaa wɔsɛ mu a wɔkyɛ sɛ kɔba ne saa no na passengers foɔ no mu bɛɛ sɛ nso deɛ wɔnom ɛpra yɛ a emu ɛdin te no wɔtabiri wɔnom ɛde wɔn tuam nika ɛde wɔn kyerɛ mu ɛwɔ Afari Community Hospital yɛ wɔwɔ na wɔkyerɛ sɛ emu mmienu deɛ ɛyɛ ade a na wɔn condition na sɛ tebea yɛ ano wɔn mu no na ano ayɛ den tom saa abɔ akyire efiri ɛyɛ Afari Community Hospital hɔ ɛde kɔɔyɛ kɔnfanɔkye abayɛ asabea sɛ wɔn nkɔgye apɔmuden yɛ akyɛ sɛ betimi ama wɔn atena te asefoɔ asase ɛso ɛno na wɔn kyerɛ sɛ daabi sɛ yɛsoso nsɛm wɔasie so yɛbɛtena abɔfo ho amana dane yɛ kwayɛ woyɛ sɔfo nti ɛwɔ sɛ nkamra deɛ wodi soɔ na anadwo tɛntɛm nikantɛntɛm saa no na wɔkɔ he fɔ mode kɔ adu bɔ no sɔfo so wɔgye tom sɛ wan drive yie na mmom sɛ wakɔ so ha ma na sɛ wɔde bibi bɔne bi aba bɛso yɛtemamuni bi so deɛ ɛnya deɛ ɔno wɔbɛgye atom so wɔbɛgye atom sɛ wɔnye ntom no kwadubɔni no wie yapɛ ɛna his lordship Robert Ado ɛkyerɛ sɛ wɔn ma no bill na bill na wɔde ma no ɛyɛ 100,000 Ghana cedis kane sika no 1 billion ɛna wɔde ato ne tiri so yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔn san ɛnkɔ na ebire bi do a wɔnom asan aba bɛwura mu na ɛsɛ July 27 no ɛna bɛwura mu ɛwɔ court na ne soboɔ yɛ ɛde ɛyɛ ntam ne tiri so no ɛho atemu deɛ sɛ ɛfata no wɔnom ɛtimi ɛde ama no ɛno saa na ɛba ɔbɛkɔ akɔhyɛm kuu na bibia yɛ bɔkɔɔ na ne nyinaa mu no Ghana ne Burkina yɛmpɔtamo Johnson no so bɔda no so no ɛhɔ no na pani wɔde ato dwa kyerɛ sɛ yɛmmienu nyinaa yɛnka yɛn ho mmom na yɛmmoa na bambɔ no ntimi nkɔ yie paa ne yɛwɔ ka sɛ ɛyɛ Commissioner General ɛde ma Ghana Boundary Commission Major General Anthony Ntam
wono na wakasa yi na we no na ya na awotwe a wode ne na momfafra mu ho na wone ne counterpart no a ewo Burkina no wone wo nyina edi nkomo no ma hwe challenges ya wo nyina ewo mu ene kwan befa so wo betimi aboa ama wo masi pampim ahodo ewo mpata mo ho no na etimi aboa ma nipa bonfo a wo mfa sa kwan ne so wura ma ahodo no mu no ya ntimi anya bie no de nsem wo nyina kopi ho na bra wo kasa no wo kan ne sei. The discussions held within the period has further strengthened our continuous desire, bridges of cooperation and fostering peace and security along our common land boundaries. The activities scheduled for this period transcend the mere technical and legal review of documents. They represent a shared commitment by our governments to deepen cooperation, promote peaceful coexistence, and enhance the effective management of common land boundaries. More importantly, they underscore a collective determination to transform our boundary from a line of separation into a bridge of cooperation, development, and regional integration. One of the key outcomes of this meeting will be the development of a comprehensive roadmap to guide the reaffirmation of our common boundary. This roadmap will serve as a strategic blueprint for our future engagements. It will define the scope of work, identify resource requirements, establish timelines, and provide mechanisms for monitoring and evaluating progress. Major General Anthony Ntam wano ena wakasa ye na sagasa we nyina no nipa ogini nyina digital adefa so de baye national and international reporter oye international nti wasanje baye na no point cheku ene digitally we ye eba enso no yiwa so ma na fe hwe ne ye afa se wiase nyina pa no so wo so ana sompa 106.5 FM sompa akra 106.5 FM no ena waba ho a wo de san bose baabi kurukuru wa na obetime de ahwehwe obi ahwese wono nso ohwe bia no na kwewura Sam na te George ni die mu na de kwahwe ade wode post bi ato te se de na no wode to wo se DSTV wono wo mo kasapa ma wo matete so ampa ewie ye wo mbetete so no wasa kan biu na we ya waka de Minister for Communication, Digital Technology and Innovation yewura Sam na te George ni go pra mra se bedwani NSA se womo ne tekos na kasa titru ne MTN for no na nkasa womo ne womo akasa ne nyina no se mo ananka kane mutua 987 Ghana cedis edema 1 month unlimited package no se ukura 299 Ghana cedis wobetumi anya the same package no nyasa mketo o ene wakasa pa afa wie ye no wo se womo sa revise pricing structure no kra enti customers a nanka wo subscribe 300 megabyte package no unlimited broadband package no say 444 per month no yanka wo mo 500 megabyte unlimited wo mo so edeko we mbp ediana kese pa na ewum no ene na wo kan na no so no 999 Ghana cedis ena abetu ade anya ni nyina unlimited enti sana ho asamote na so wo mo gusua ne wo mo kasa titru ene de etoda wo de yakwa okura wo gina wo ncha ne aka nche se the number you dial cannot be rich no wo mo kasa se niema betimi atotom na fetima mufo so ho ben han wo mo na wo betete niema so ama yatimi ayisu network no na yayisu ne yie yewremu na yemfa ye nkyiremu ewo kronom eno eyekro ya ewo Asante Montemo na wonom etwi eye praje bi wonom eho akwakoto ensensem ni nyina no ene se wonom panyi pa ya wono ehwe wonom adwumedie so wosan eye ekro kracha na sa sambi member edema adehye ya wo kronom kyerase abato bia ye eno ehye so a microphone mu na yes madam ena ekasei wo kyerase prajiafo no wo mutwi no wo mahyase ejeje ahyentuade entomu bia wo mani nye ho ewo mo sempanyimfo akobenkromu ahyese bosumi wo ya ye wo mu no ne da etoso aduonu mienu fe na wonom gya na sekesika no betumu wo hamu obupen no aduonu na so na nyanso ye ena saa ahyenkafo ibia fa ho a wonom ahyase oponko epentem ne saa yoso nti wose miensa bi wo ho a wonom akire wo mu yenko onmonyafo Elvis Nantechi yes madam senia wose kire ensemo edema yamane boni ba obedu no sei ena na sitie
That is our and Kwana Yasworden. Remember, I have been time stations that because many MC Nana to Twenamo, the band that here, so far, you have been 2 cities 50 pesos, or what you call 3 cities 50 pesos. And I was a band about Kulu, independent in the Bakana, was it over January to me? I miss the person yes money to Motokoi. It's never better already. Among ones will be a station will be the team and the fish row and the Yaba. It is a station master moving to fame, and I'm running fish from my old driver near Chicago. Who is at the very about the Akabino station, and the other Sama, Alona Brasia, Yamekano, Untia, my station, not as a woman, I am passing no more yes, but they say, and now they say, maybe, but it's almost 22nd and 21st, friend, near Syria, it's the woman there, Nayampa, but they say, and you myself, because no 2 cities. Abusiani okasa ye ne din de onmonya for Elvis Nantechi na wode wani kiremu ewo soame kropon mu a MC ya wono ewo ho mpempe ye Ra Franco wusu ansa na bedi ekire no ai na osai ede yes madam o kan de ya no wakunu mawie na nwumre ya no wato men krawai enti na no di sem na ba bedu okofa ba ya yenso ya da na ekire ede amamo no yegusu gina mu asante mantamu ha meso on famero sansa santimantam mu ehwa ne yaduru na yaduru hoi na elda Alex kwam redu wona na momfafre mu ho na asantimampon ena na wagina za ho so 24 hour economy market no wam de bi aduru ho na eno na wo mu akotwa ahoma mu ama a kire se no kure wo mu de aso so wana nsore waso enyina ebe boroboro fam atwitwa blocks asi market fefa water modern ninyina bibia bi wom chese crèche wom daycare wom kindergarten wom wom wawo ahwekro mbenya washim bi kra ka ho a chese enya asem kuma kra na bra wom de ahoma bo fam ahoma no to fam susu asase ninyina awie di aso pem so se panyan no onabo yakubu ya wono Yusuf kra san ka ne din ho wona ya MC wa Santemampon what can they say to us a campaign season or promising the good people of Ghana say Oba Obe initiative be a fan of 24-hour economic market. I know Ananyamia Boa and day you into one of the promise His Excellency a promise and now Mampo yes so for friendly the government commitment to equitable development for the implementation of the 24-hour economic market will seek to deepen local economic development and decentralization. The 24-hour economic market is not simple, but about forcing time traders to work longer hours. It is about a well-structured multi-shift system operating in 3 distinct 8-hour shifts backed by a comprehensive state-led ecosystem. Wow, comprehensive health state 8 hours in your ni nyina no aka bro fo no abubunu saa de agu abubunu toto o ka bo mu ano no Honorable Yusuf Yakubu one ya MC e wa Santemampon wo wie ye no kwamre do amana so woni dwemfo ma no a won benya so mfa so ni bi bonkomo amu mo so kan ne sei ani mema anemu na da edikan ye de ma otumfo nyankopon a enadai we awa asada ne dai sani ene dai ni atefo no hwe ya wa mo ahunu wa mani gina ye no ye pen so abaso abusia wa mo so nti ye nyina ho na ya nane ye ho kakra bi emfamra na ene dai Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demufua
21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia 21st clinic nkwa wo mu die bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Okre Emma Aketiapa ampa busuama yankwa to emantamu. Ehon so no yakoba bia SOMPA 103.3 ewo no takrade Twin City secondary ne takrade na ehona na no soafo a wo no enehwe enkronkuma mpuntuo ne apayapaya mamuo so a na no ma hemfo eho yedi ho nsam so anka ho yewra Ahmed Ibrahim wonnam ebone nto ya okopie mu takrade ne secondary na ho ofiti ya na wo mo de bobbo ne se efin mene wo mo aka asasambiri mfi wo mo original minister Kramane eno wose da bio common fund sika no a ye de boss abra no ya anye regional minister ho na eko e ba MC ho enti monko MC ho se fi dokoro mo a momfa nkonko hye regional minister me de so bo no bebo MC na eno na asemi sa anti MC de no onum se bia agya pani ka de edi agro na so ade na ye news a wo makeka bobo so amasompa ka bi no wose da bio ba bia echi aboa no hwa na yesane no enti sompa ya na obesa de afa sabi se efia dokoro adehia wo mo secondary takorade a ma wono se MC obi amfa ehon so bo mebo no o ure tie de wokai. When I assumed office, the waste management situation in the assembly was nothing to write home about. The assembly did not have even a single truck to lift waste from our metropolis. What they were doing was to rely on some partners and also to rent. Now you realize that in my area narration, I said that 10% of the common fund was allocated to sanitation, just like in all other districts. But what makes our situation different is that in addition to collecting waste from the metropolis, we also have an engineered landfill site that we manage. No, Takorade Mayor, Yevra Frederick Fedu, and a Kasa ye, say, Mo bia mfa enwura no a sabio ebinu makari wo musika akodi wo muja ewo dwom abedi eho ade awia aka ne konku no ya wo mo pe ba bia ato atwene no mfa ho so bo emebo wo no MC se won na me ho ayefi eno sa no tankas fo nsamansama fo na wom tifie no munya adwuma nya na no mo koya picketing a so mo nwura ho because mba be yedede e wo offices fo no wo mo adwuma na asode no local government minister be ko kan sa asem yi won fa mo adwuma no mo nkoya adwuma no simple and short afa ye wura mu amanone semu no French man pani me offer Emmanuel Macron wono na ka se wo kire se enkomo ye nne ya boso e wo next step conference ase won kran hey wo de na no tumbi wo ka de a kire bi man ene wono mu aka nyina se ne na professor Wole Soyinka ka se maye manenye mere compensation se kakra baji kodidi nti sa reparation no asem no one day wo ka a kire ono so ne mpanimfo no wo wa amonone no a wo munya asomfa so so mu ne befa akodivuafo enkoa on befa wo mu no mum wo ka de a kire wo se wo bia wo ye wa reparation atum bia no me mane nkoye se wo sign check de ama sa wo man no sa keke na emom enye se wo ankasa wanu ho se wo ye sa nyam bransem no de tie nipa humanity
nemo me nkoya se manya me ho aboro so ntime pekakra de ma omonye na momfa nko mia mukuru saa de ne ba saa ebe ha dwene pa we so na ye gina na ye de nsem no ne ye de beso mu no nyina no ye de asie firi no onum pa mu de besi sabri ye de wasie medimafo ba santa na so yasene ma ye de brewo e na just what kinki enso boa yen a ye tena se wo SOMPA 106.5 enkran ha se de no na SOMPA 93.1 wono so waje kase na danfo pa radio ba bia ma boy Emmanuel Macron din pay ba bia odi mampani no ehwa na henkro pari no mu ho wo mo so je ye SOMPA 101.1 watakwa 103.3 watakwa de 106.1 watachima 98.9 wesunyane 90.7 won kranza ena fei 101.3 eno ewodoma ena doma ho na no 100.7 wono also fire Kaneshia Band Radio AGYA NFA Kingdom Ahimemu 106.1 ewo mankasim wono so efa kase nyina eto epeten Facebook no SOMPA Accra 106.5 tiebio SOMPA Accra 106.5 ena YouTube no SOMPA FM live talk no so TikTok no honso ebuto so a aduru ho na be follow yen live ewo ho www.sompa.online.com so nse medodo na agu ho a ubetimi akwakenkan bie na bibia etumi aye fine enuanu baasa say yaji edin ODOMANKOMA chiame OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH mene mapam no triple man APPIAH ana afi yabre wetia OHENEYERE MAAME YEBOAH ASIAMAH bronya yadamu nyina mu ase sori sujumedie nkaye no eto aso aba wakwem